abusuafo a yɛhyia mu wɔ ha mɛda mo ase ɔdɔ sonko a mo ada no adi abra na MC no early day prayer auto it is well with my soul at once na many asiatata nisuo. I started crying. My wife didn't understand why. But truly, I will say, for what I've seen in these months, for me to be alive, for me to be able to at least appreciate all family members who have gathered here with my right eye, I will say it is well with my soul. I hear a lot. I won't say I see, but I hear. I ask what is happening. What are people saying? Am I going to see again? I remember when we got to Dubai. We need to check something because we still don't understand why the left eye is shutting off. So what we can do probably is to check on the nerves that connects to the brain. Straight away, all I said was, "Oh Lord, I've helped the blind. I've used my platform. I've worked and saved this nation. Will this be my end?" I pray. Let me start this way. Our gathering here, I remember when my wife told me that the family will be coming. I said, "Oh yes, my family also said after we're returning, they also want to visit. Then why don't we arrange so that they all come together?" Then I said, "Yes, it is a family meeting, but let's invite some of the media houses to also broadcast whatever will happen, because though I am a property of the family, I'm equally somebody that people will want to know what is happening." I hear my wife talk to a lot of people on phone almost every day. There are some she will write when I'm asleep, and she will tell me, "We frey no so or what to say, we frey." In fact, she narrates everything, and I see the love Ghanaians have for me. On this fateful day, I had a call from Doma. Bono enami free. Enti yakasi kasem bebre a anhwa na yentumi anye se de eseye no. Enti mesre omi anya ne sa for the bo. Omusi o de kakra at least niema a mode beko de betwitwa ye ho ene ye ka ho asem. Ena me de to mpanimfo anim. Eno kra no omusi o da bi na nase ne budget enrusa na mesane mpanimfo akasa no omusi o. Eye de ombenya aba no monko na monkonkoye ene yesi yekoduru wa anajo yedue na mehwene nyina asisi red drug store ba ko a ewo doma to nro se be ya ade akye anopa metimi aye adwuma nyame adom ade akye na mehwene no mu na ho papa enso mesim ekọ abampradu ase eye doma ahemfie animu mekọ na mefrɛ Nana Sumahene se maba bedu wama obi abehia yen de akoda ba bia ye beda ade akye. In fact anwumre no kra me frɛ ne sa mamre be kɔso ye pese ekotwa, but mwaye na amantem eba ye na enam de we na me ho ye me adura na manom ntina mafamu ada ene o kyerɛ sɛ mone sana hene enkɔkasa ɔno ena DormaaHene tu ne sɛ onima mamre ne yie ana abakɔsɛm ne nti obetumi akasa. Tia shase ye morning show every Doma.
yɛgu so a yɛyɛ no a ɛna yɛgyaa mu ma studio wɔ Nkran ɛfiri sɛ na yɛyi asotwe sɛ DormaaHene ankasa ɛɛba ahemfie no emu ankasa na wabɛdi dwuma bi wɔ hɔ enti yɛtwa so wɔ hɔ ɛna me mmeranteɛ ebi na ɛwɔ ha yi Gabi Ernest ɛne team a yɛkɔɔyɛ ɔmo tutu machines no sɛ ɔmo de kɔsisi wɔ inside hɔ nti abere a ɔmo tutu no memete hɔ twɛn sɛ ɔmo tutu akɔ inside hɔ na makɔka ho na afei yɛayɛ mewɔ hɔ a na obi baa na ɔbɛfrɛ me sɛ Kofi afei na amammerɛ kɛseɛ paa na ba bɛkɔ so na amammerɛ no ɛne sɛ ɛsɛ sɛ yɛsɔ egya a ɛyɛ aduane agya no na ha ne deɛ ɔmrante no atutu machines no but sɛ wantwa a ɛmma ne nyɛ fɛ na mesi okay nti hɔ a mewɔ Osmo Pocket 3 ɛwɔ hɔ ɛna meyiiɛ ɛna mehyɛ aseɛ sɛ meetwa nti baabi a megyina no ɛna nipa ne san ka kyerɛ me sɛ daabi deɛ ɔbɛyɛ amammerɛ no ankasa no bɛbie ne kaa ne pono no na wasɔ gya no nti kɔgyina ne sei ɛhɔ ɛna wobɛnya ne yie manhu anyina baabi a na megyina naa mekɔgyinaa hɔ medeɛ megu so a meetwa abrafo yi wɔ hɔ afahyɛ yɛkɔ daa yɛtwa a ɔmo tutuo ma ebi gu yɛ tiri mu na ɔmo to megyina hɔ bɛyɛ sima baako kɔ mmienu deɛ mehu yia ne sɛ etu ato manwunu hwee bio masom nyinaa mente hwee afei m'anim puru mogya sɛ m'ani afiri a nti memnemne yɛ kurikuri yɛkɔɔyɛ ɛne yɛde me tena kaa mu na mesi ɔmo mfa nsuo ngu taa wɔ mu ma me na mede to m'anim fi sɛ m'anim hyehye me asɛ gya na apuru mogya na mede taa wɔ ne kata m'anim na yɛde me kɔɔ Doma hospital asɛm no wɔ brepa mu but aka sɛ abusua hyia na ɛyɛ sɛ mebɔ ama ne yɛkyerɛ deɛ ɛsiiɛ ɛna ama mekyerɛ mu sɛ yi yɛkɔduru Doma hospital na yaw no ano ɛden metikɔ ɛmeya na yaw no ano ɛden enti ɔmo hyɛ aseɛ wowɔ me mpa ne ɛbɛma pɛn na akɔ fam kakra ɛna ɔmo sɛ ɔmo hwɛ m'ani no so nti ɔmo hwɛɛyɛ no na dɔktafoɔ no sɛ aha ɛnyɛ koraa nti ɔmo mfrɛ Dr. Ofori edin a meteeɛ no sɛ ɔyɛ specialist wɔ hɔ nti ɔmo mfrɛ no baabi a ɔwɔ biara ɔmmra nti a dɔktafoɔ wɔ hɔ no hyɛ aseɛ de nsuo egu m'ani no so ɔmo de paneɛ atwe nsuo no a